so HYTV. That is an opaid and a medal summer de bramway. Natural say health no and I'm a de brown. Now, Busumia, your woman, yin dada. Baby brain, your woman de row and rad dampo, but now say Edward doctor who could damn but now say Emma no didn't show Kakra a bramo. Our breast cancer awareness no home. Now, Nini say, Kukramia no, a bill to me to me to baby. And no near the banner and one pediano. Now, was soon where they yes, it was said, and no form we are rear, who come here at a tunu form, and no one yabon when they were ever assuming we say more. Now, will be our one as was share, not as will be among one cheddar. Say, ya dear been poor a funny breast cancer. Now, what seems so far when you acquire our best so upon her buying, and now you put no him near a bread no. And see, and pay most song for an F. Adazua. A try ramble. Send your money that no, and a magic in your cassia. May day breast cancer awareness see a munchemuka cry every war. Never be our one, a coin over fast so I will be born by. Now, just I made to us for the announcement, said, was to me a woman, October. Now, the entire year's one. Would your mamma mention my decato go how we need near Mecano? Bosu will say, and I'm say a breast cancer awareness month in no. At a year shopping. Tell me, I'm telling shopping. Then so no. If I send me shower wolf, you know who say pink any color. I dear see for breast cancer awareness month. No, and no, send your way your bar. Now we are bear man so run up a so boy. There was someone who should be not a boy man. Now breast cancer no. Ayana and yet a man and enya. Nani titulu. And says a winning papa or hasiwa. Not as a move by 90%. And to me, I am ma, I won't be to me any breast cancer. And see, a mamma then the not as ever form. Now, I am now or when himself or no, I bearment, you know, 1 year on to me, and a sad, no, there be antessa. Adrian, dear, if I saw this, so Adrian, if you are would dear, yeah, easy fast food. Make easy fast food, and not just some person, say, or be how a cooker, rice cooker, or not the yamono, or we are the rice cooker, and eat stew. Or we are the microwave, and you think, why no? You see, some your money in Africa come to me at the breast cancer at the back. And see, Bama, dear, and yes, I would all say, who wouldn't near Bayabano for a new phone, we are into would you wouldn't be there be and Tessa. Most will come, almost to me, be. But just a mad, you know, and not a draw so. Nasa say no, hospital be a Uber Comuno. I will be an sir, a breast cancer awareness month in internal. Yen Jiska. So what? Nasa what should I say? Mammy doctor and our papa me no one name we yamia. A woman I say, me feel it be not I did back when I yen sounds to him say. Obi owa when him say no no a young one dear na breast cancer that be antisa. Obi on pa na hunu na ye oya kakra. Enu nti ne kire say e say wo de ko hospital na wo hwe. Na ne bema wo hu say when your breast cancer no na say niam e be di ma wo hu say ne aye me die em say atwa e kan ye no wan ka say mu ye me yanko a na emu o kire me niam bi e be ma me hu say ampa breast cancer ni bi na menya no eno na me ba be kire wo obi wo ho a wo beti say e wo mu ana sharp pain bi abo no funu dwum na ekọ e wo ma be ye minute kakra no wasante na ekọ obi wo ho a wo moto mu no e wo ho say atwen dwoa na ebi wo a bibi ye wo tumi ebe ho e wo moto mu ho no say breast cancer no ho nsinsanso ni bi ba kakra sa niema nyina wo be mu obo nsa wo ho no e wo na se bibi ebe hye ho na ye wo ya kakra anaso obo nsa wo no fu no anu no sani anu no tia na enka bi anka eye pointed kakra be ba bonten we de enye sa ebe kwa kohyem mempese obi o wa ono no tin se enu fumu ye ne ya na wo breast cancer bi wo po be kwa hospital na enye sa enu tina me chesho ne ma wo be hu se we de ya mpase di adance se breast cancer ni bi ena menya mo so wo so no funu akwa kohyem se wo ye oba se wo ye bema sani e bema nso tumi nya no ntina me ka bema na ka ho no but nti ase ne wo mu de kire se e ma no tumi nya ne titiri but bema nso me de mo nso mo be ka ho so wo so no funu no akohyem na se wo se ehu ne hwane opo ho abon se ehu na se ehu ne hwane kakra sani e wo ho a na wo na ase
etumi hwane na dada ne kɔ na afoforo ne ba no saa na we nso etumi ye ɛho no tumi ehwane ebi nso hɔ ano no tumi ye hyɛm we nyina ye ene niema a ɛda adi o ɛna obi wɔ hɔ nso abon sɛ ɛba bia bedam na aba na abedam no wotumi nso first no aba ne de wɔ hɔ dada wɔ hɔ etumi bedam na sese de ase increase kɔsoro kakra wodu nsa so ma wote sɛ ehyem ne nyina ayɛ niema ɛda adi sɛ wanya breast cancer ana impo no wunya breast cancer no bi nti wo sɛ wotu anamo na obi wɔ hɔ a ɔno de ohun saa ɔmfa nya asɛm no bedu baabi no na agye nsɛm enti wo kɔ no se ate ne ayi saa boso mo esi wɔ no baabi a wobɛkɔ bia ye be your screening free doctor bia wobɛkɔ ne hɔ hospital bia wo ɛbɛn wɔ a wo pɛsɛ wɔn kɔ no kɔ a ɔmo ankasa nim ba wo se no breast cancer awareness month na ye wom ne nti no ye se bra oba ɔmo bɛhwɛ ama wo ɔmo bɛ examine no no mahwɛ sɛ ye bia ɛna ɛnyɛ sɛ wote bibi nko a na wɔ sɛ wokɔ sɛ on sɛ mpɛ bebre no adagye ɛne sikasam ɛne emre ne nti no ontumi nkɔ ɛno nti ne yɛhwɛ wo sɛ ne yayi sɛ abosom wo yesi wɔ ne die obetumi akɔ nti wokɔ pɛ waka kyɛ doctor no sɛ bosom ya ye wɔ mu yɛsɛ yo nti agya mo nhwɛ ba me ɔmo ankasa bɛhwehwɛ na ɔmo hu sɛ o maame enye bia na emom sɛ drum bi na sɛ wote ohunam ana wo no funu sɛ bibi enko ye dia na wo ma wo ho so na wo di aba ne ya hwa ama wo ha wo di a wonim sɛ nduane we sɛ ye tumi de breast cancer ba aya na ne nyina nso ɛka ho bi ɛna ɛso kan aduane a wo kan mu menka asɛ me condemn obi product da bi da but one say ade